am fire. I am light. I am glory. The supernatural. I am fire. Come on. Come on. Can we raise it? Can we? I am fire. Don't stand. Can you be a moving fire? I am fire. Shididi baradia. Sududu baradia. Hey, I am fire, fire. I am glory. Yeah, I am fire. Sutaliate. Somebody. I am fire. I am light. I am glory. I have grace to carry fire. I have fire to carry grace. I have grace to carry fire. Listen. And I remain supernatural. I have grace to carry fire. I have fire to carry grace. I have grace to carry fire. Hey! And I remain the supernatural. Again, I have grace to carry fire. I have fire to carry grace. I have grace to carry fire. And I remain the supernatural. I have grace. I have grace to carry fire. No Ogyaba Ogyaba TV so. I Holiness of Christ Zion Ministry International Obuasi branch. Ana sabre ye mo edie. In fact, ye mo de hye na assemble. Se dane den na ye de urade asema se woda so te ase na dane den na obe program wo Ogyaba TV so. Urade nhira wo. Ye mo de hye na assemble enam kwemu a eba. Obebusa sa assemble ben odofo prophetic gathering baso prophetic gathering baso me kire nkom se dwumadi baso my God aja I say unko bi afroma wo so unko na yakufo se nipa bi ka me hu se nipa bi ka se enya no kura ana atise ya olipa ko ma ada ma on de o twa na mo no mra archbishop ma me sa wanim awon fia na oba huru efiri na hyase ne na wo to ba pe se da bia odu ni fie du ma be kan wa hinta se ni na e dia kire na enya obi na abona mane ye onu ba di nkomo atutu nkomo se de onu mi tutu nkomo e pepe ni wo ko je chinya o de o twa na mo na wo mra na me aka sa no ye chinjefo ani ewura ba bu mu nso a Yesua Bible pa na so tie dia ho to so se ya na to so ayese dia se efatu ya no na to chima wo na ma so tie kutie e bia no ni ko ka won tie stomach won ko do so chi Bible musa na so wo jo wo chi enyo wo chi na bra oba amaga ani amaga shia ani hu amaga I am fire. Fire. On the date of 29th, 30th, 31st of May. Betray Bosunu we ya wo bia na wie ye na mensa akontu a eda yenim. Kom se akontuo a eda yenim na me no betutu mo. In fact, your word D4 tie D4 no. Ana Ewurade nam no so ahyehye sa program. In fact, Ewurade nam ye mame so eye anwawate ayaresa nkom se adwuma. In fact, ona ababi dade omudi adanse fa program no pa odofo beton safro entra fie fa nsam eyi hu ano se we bremu uka efficiency no se enye ne honam ne boja na enya na emom ye ne ewiemotufo akabekire ahohoma yentimi fa ye ne ehu omo ana enya odofo abrabom ade ya pa ne se obi ne wo kon na so timi fa wani ehu enu tina odihunufo ne maame do wodifo tie difo edifo nyina maame
ɛde nam yɛnsa akɔntue esi hɔ sɛ prophetic gathering bra yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ na Awurade Nyankopɔn nam ne dom so ɛmfa n'abaawa so ɛmbubu mponkyerɛ nkonnwa ɛne ayaresa ɛfa mbra wo. In fact ɛyɛ asɛm dɛ ɛyɛ asɛm dɛ powerful ɔdɔfo ɛntena se Awurade nam yɛ maame Archbishop so ɛyɛ adwuma mekyerɛ ɔdehunufoɔ ne maame wanya line ɔdehunufoɔ ne maame ɔman mu ne nyinaa difoɔ maame ana woba bɛhyia no ɛyɛ Archbishop Janet Sewa ɔdɔfo program no ɛnneɛma bebree na ɛbɛkɔ so nkɔmhyɛ bɛkɔ so ayaresa bɛkɔ so deliverance ɛbɛkɔ so ɔdɔfo sɛ woda na sunsun bi ne woda sɛ wopɛ visa ɛto kwan sɛ yareɛ bi da wo so sɛ doctor diagnose sɛ yareɛ wei deɛ ɛyɛ chronic ɛntimi mfiri so da bra na bɛhyia atom no a ɛyɛ maame Archbishop na Awurade bɛfa no so atwitwa agye ɔdɔfo ɔbɛbusa sɛ program yi ahemfa na ɛreba so bɛdi ka kyerɛ sɛ ɛreba so wɔ Ɔboase aduane ɛdɛ kwantempɔn no so hɔ a Ɔboase aduane ɛdɛ kwantempɔn no so wodeɛ sɛ wofiri akyirikyiri na ɛreba a bɔmmɔden sɛ wofa kaa wobɛsi ɛwɔ Ɔboase wobusa driver ni na mɛtini no a ɔde wo ba ne sɛ wokɔ aduane ɛdɛ ɛgya nsia wokɔ aduane ɛdɛ ɛdɛ nsia oduru hɔ a ɔnsi wɔ ɛgya nsia hɔ sɔfo maame junction ɛgya nsia sɔfo maame junction wobɛduru bɔ sɛ maame sambɔd kakraka esi hɔ in fact wobɛduru hɔ mpo no wobɛte dede sɛ mpayɛ ɛgya bi ɛɛsɔ ɛwɔ asɔre fie hɔ ɔdɔfoɔ program wei ɛnyɛ ho firim koraa mese bra na Awurade bɛfa so ayɛ ho nsɛnkyerɛnne menim deɛ da wo so menim ahaw a wofam deɛ ɛma wo da a wotumi nda no bra na Awurade bɛfa n'abaawa so aso na program na ne yɛ ne sɛ Awurade ɛbɛfa no so agye mo nyinaa ɛbɛhyia wɔ Awurade de yɛbɛfrɛ Awurade Yesu Kristo Nazarene yɛbɛfrɛ no ama wɔno abɛgye yɛn so ne yɛbisa deɛ ɔbɛyɛ ama maame wɔn sɛ watena ase wɔdwendwene dodo saa adwendwene wei ntina mɛto nsa frɛ sɛ bratua na mɔbra na Awurade nye wɔbisa deɛ ma waware sɛm a wɔtete tua na mɔbra na Awurade nye ma hwɛ sunsun awareɛ ɛnam sɛ ntina bɛrima bi aba wɔn nkyɛn na wɔde wasi wɔ ɛnyɛ hwee tua na mɔbra ne yɛn nyina mɔm ayɛ yɛn firi Awurade Yesu so Nazarene no sɛ biribi ayɛ na ɔmɛyɛ ma ɔbɛyɛ ama n'abɔ so nti anuana adɔfo a mefrɛ mo dɔnhwere mu ɛmma nananom meto nsa frɛ mo ɛnyɛ hwee wabrabɔ a wɔbɔ no a yɛde bu anim asɛ ɛnyɛ wo spirit bi na ne wudi asie tua na mɔbra ne yɛmmɔ mpayɛ ma na wonya ɔgyeɛ saa spirit ne mfiri wo so nkɔ tua na mɔbra na wonya ɔgyeɛ ɛfiri saa berɛ kwe mema ne adɔfo a mɔhyia mɛntena nwendwene bio mɛnsu bio na mmom tua na mɔ na me no mmienu ɛnyina mmɔm ayɛ yɛnsu mfiri Awurade wɔ wawoɔ no awoɔ no a waprapra wonya awoɔ no nti yɛkunu no gyaa wɔ no tua na mɔbra a wate yɛnyina bɛbom yɛabɔ mpa yɛasua frɛ Awurade na awoɔ no ahwehwɛ wo nsa bɛka me papa fɛfɛ yɛ ɔgya m'anim ha ya nokwasɛm abra Archbishop so Mike ɔne ne twitwi sunsum kɔmmɔ na nsɛm a ɛpie yɛ deɛ ɛgye me papa yi nsɛm saa bere ɛno na mene ne bɛdi nkɔmmɔ sɛsi a ɔyene ka sɛ Christ asomdwe nka medase apom te sɛ na mena adom a yɛda Awurade ase mehunu sɛ Archbishop ɔne wo twitwi nkɔmmɔ no nkɔmmɔ no hu ne sɛ in fact program ne deɛ mɛka sɛ menti na moyɛ program no because first day me baayɛ mama elocate me ɛna ɔfrɛ me nti ɔfrɛ me no ɛna ɔka sɛ mefrɛ me ho sɛ meyɛ sɔfoɔ na ɔno ɔhu sɛ meyɛ sɔfoɔ nti meyɛ mu hye me because menim sɛ meyɛ sɔfoɔ mayɛ sɔfo dwuma nso akye not less than 20 years na mama bɛka saa ɛna afei mama bɛkyerɛ mu sɛ ɛdin ne da me so deɛ meyɛ sɔfoɔ ampa nyame afrɛ me na mmom tumi a nyame akuta me a nyame de akuta me a ɛma meyɛ sɔfoɔ a mede yɛ adwuma no aberewa bi a wɔ me fie agye tumi na afiri me sɛ papa wei sɛ wɔyɛ sɔfo Man of God. He said you are not. But so was it or ye shuffle?
He said, you are a man of God. Truly, she knows that you are a man of God. And the name is on you that you are a man of God. But the power to perform this being man of God is no more there. This old man has taken from you. Old woman. You understand what she's saying? Person can see my Jesus. Now, near mama can so no correct. If he said, so for being so educated, I catch them here. Or see what J. Eddie Amami. Now, so mama, I say mama, or Quenimu. Her mama said, no, I didn't know. When to me and Sadana and mama Jim, I dear mammy. I'm a Mianca Sam to me, some pat. My bammy to be. As I am talking to you right now, we see you standing, but there is a cage that they are putting you inside. So that is the reason why you just go and you go down. You lift, you be lifted, but you still go down. As you are standing, little people. That is the reason why. Thank you, Jesus. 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 Take it, take it, take it, take it. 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 Take it, take it, take it. Mighty name of Jesus. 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 What about Me Pachani. sometimes we be more bonting na one more thing some say no more shit TV no more sham say oh we the woman na hyehyɛ aya azan ne ade bisu hwa also for the when afi kakra asembe na obeka kire wo In fact, say wonko nsuo nkyɛn a ɛya na wadwen yɛ sɛ ɛnam nim. Na sɛ wokɔ nsuo ni mu a ɛna wobɛhu sɛ ɛnam wo. In fact, meti wo nyina na meka ne sɛ 3 days na mabedi wa program nti ne yɛyɛ. Na sɛ me hu mama ntɛm a anka bra nipa brɛ no anka wa mbrɛ. So asɛm a yɛ kan obi antumi ne obi nhyehyɛ ho. Nti mama betumi yen kofo bebrebe yugo betumi edi obi asɛm ahyɛ ne tiri. Mama ntumi ne obi nhyehyɛ ho. Dabi. Nti wo a wo hwɛ me na wo tie me no ne meka kyerɛ wo ne sɛ entie ne nkrɔfo yɛ den ɛkeka tu anamo na wo kɔ nsuo nkyɛn a ɛna wo te sɛ sɛbi apɔnkyɛni ɛbɔ wa ponsem kase pa ha aja wakasa mami ankasa me ho adwuru me obuba bi hye ɔse sɛ wokɔ nsuo nkyɛn na obehu ɛnam ayɛ den ɛwɔ nsuo nim ɛno kyerɛ sɛ wai wonkɔ wo mahadament no nkasa ɛyɛ ntoro bi anaa yɛ azan bi sɛ wo de wo sɛ yɛ azan wo de bra na bɛsɔhwɛ ubehu ni Nyankopɔn tumi ayɛ dɛ ɛyɛ adwuma ankasa wɔ awieɛ bere mu ne kwasɛm me papa yɛ ɔgya ɔyɛ apostle mu a na sɛ ne tumi ni ne di asie ɛnam sɛ Awurade de tumi ama na ba wɔnti wakɔmande wɔanya ne fa ahodie nɛ nti ogyina ha ayɛ aseda na ɔde ma Awurade wo so wote ɔhaw ne amanneɛ bi da wo so meto nsa de frɛ wo sɛ bra agyansia junction ɛyɛ aduane ɛdɛ kwan no so wofo aduane ɛdɛ ka wo so wobɛsi wɔ agyansia junction na wosi wɔ junction no so a wobɛhu maame no book Archbishop the signboard kɛseɛ sɛ ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ. I am fire. I am fire. I am light. I am glorious, supernatural. I am fire. I am light. I am glorious, supernatural. I am fire. Animonyam na abɔ ɛnam sɛ nti wokɔ aware a wɔamfɔ nkomafo no nsefo nhwɛ w'ani bra yɛ mɔ mpaeɛ na no menyina asama wo hia sɛ woma w'ani bere ɛwɔ mpaebɔ na yɛn nso yɛde mpaebɔ to awɔkyi ɛbra aso yɛto nsa frɛ wo yɛnamɔ na bra Menim how I doubt so. Menim amane I doubt so. Menim deɛ ama wo da a wontumi nda. Kyɛ ɔdɔfo
Mami, because me kana sama ade beti ma ade asasa. In fact, oye mami a wanyini ewo atom nim. Be so why den wanyini wa atom na atom no apruso. Ti Ewurade timi de ne ye no, ano den na ano hye. In fact, odofo oba pomodi kura onsem 50 cedi. Fa beti wa kwankyere. Na akwankyere no, obi busa se oba bedu aso dan wa be den wonya bi. Obeba no na akwankyere ni si aso dan kwanam. Upo wa 40 50 cedi a na waje wa kwankyere na wo de wura asori fie because ema wura mfi be say direction no ana ya maame benam so aye ho adwuma a eya kwankyere no na ya maame benam so e de aye ho adwuma obi bebu sa say program yi ba so da ben e ba so on the date of 29th 30th 31st of May be kira bosumu we ya wie 29th 30th 31st of May. In fact, a powerful program, a prophetic gathering. Kesiye. Come say do media. Ewurade nam ya maame action. Kene se wa so asese. Doctor akate so kidneys asay. Doctor diagnose yare boni. Say diabetes, HIV. Odofo be say wo de tuanamo na bra. Odofo tuanamo na bra. Na Ewurade be fa ya maame so. Eyi sa hawo ni amane no. Ade a ma wo ntumi nan obeyi afiri so. Obewu busa say program emergency be koso ana adane be koso aye no kure emergency be koso adane be koso. In fact the one ready so person who ye maame one on one e wo emergency o person who ye maame one on one e wo back to sender counseling e kwan na e bia to wo oba akwanya no wo se obehu. In fact emergency counsel no ana e powerful na ehu Bema ketachie soja ni ketachie timi pay free emergency council na ni so nam na ni ase bra. Odofo enya gudie eye power. Be se e den eye power. Eti sa wo ba na se otrim so ba be sia ma me for emergency a e kwan ne da ho. Back to sender council e kwan ne da ho. Wa bie kwan na to ho. Se wo ho akwanya se obesia. Na tie asanda ba kwa me sa ka tuntum ni se odofo entina fie sa kwankyere we ato ho de akwankyere powerful direction eye 50 cedi akwankyere no odofo menyi hu free pomodin akwa so 50 cedi fa be hia ye ma tie me wo ye sofo o hwa me wo ye sofo o hwa me wo ultimate tene won sa e ma ayare sa tumi eye adwuma bato wan kasa sofo na kasa no wo yare papa entra ho efisa dum na bi gidi echi be si enya dan entina ho adom no ebi didi echi bra be hu ye maame archbishop na Ewurade mfa no so emmoa mama nyame yusu no kwan soro koso nyame yusu no kwan soro koso powerful very very powerful woman of God na me baaye no otumi ehu me ka number ebo ka number na ka kire me say wo say articulate atwa fa me so ka no and wo hu adwuma mo for the particular baby me here adwuma potin hu say sa ni padom no di me ka baka de pacho na se wo hwa tie wa asema wo kan a wo call emergency council no ya maame Ewurade nam na ba wo so ebo ka number e ka bia wo ye adwuma powerful na ana nkofo bebre tenase e wo fie ka se ye ne mo hyehyɛ ho obi wo kra oba obi se ye fill forms bi obi se asofo nketo no bi hia wo e kire ho agi information na oba ye no ono obi ani nkomo sometimes I don't blame them. Okay. What I can go through that. Okay. But we end up here. Information few bia. Mama na nyame fa le so sire bia. Obi nso no amu akwankyera wo de be cancel. De ba be si. Owi a wasa tena se amu akwankyera esi de ebesi no kwan. Oh, powerful. Nyame yusu no. Okay. Hwe Ogyaba ne maame ne busu akiri kwan ewo nyame mu na bia ahinta obia no obeyi na di a cancel ama wo so wa de wo ma wonya dansidie nti no na
sana etie Yo mama dada bia dada bia ni entrikes bia ni trikesi bia na just say no kretro do. Oh my god. me obia ni achinye ncheme me ye me gi achinye na nyame adom eni is a knowledge kakra ni pa won ntie no just say ya na ye ha ye hwehwe ne mum but she dada bia ni obia anji bibia mfiri obia ho obia anji bibia obia anji hwe uwramu a onyame nyame okonko be fa no so na wa kire wo de ahinta wo nyina kire wo na ada bia ni nti obi bia wo fie no wo how bia modern na bra na obroni say o problem a na solution no so de na eda ho ma nti no wo fie bia enje ho achinye just come na nyame be ho adanse bi. All right, nyame be ho adanse die me ma me kire say wo fie bia no bra eni ho achinye power ana wo behia eni ho achinye said dey so the papa from yera na oka say come let us go to the seer wa de bia yera you need a seer in your life enti oso ba na odehunufo no tenase no hwe sunsun no hu niam a ekoso na odiboa wo bra ya mom paye na no menyina hasama we hia se wo ma wani bere e wo mpaibom na ye nso ya de mpaibot a wo chi e bra aso ya to nsafro ya da mo na bra tumirika na Awurade efro wo Yesu I am fire.